Amonfo ete Atta ani Atta eyokro bi ewo Lower West Akyem mu ewo poyemantemo de adesre to aban wona wonsam obie ne ankorankrekuo omommoa wo na health center wo munya bi bise wapomuden hu nsam no ka won ho a wonya ba bi mfo ani kyerɛ nti wo moa won onso nya bi ewo nkro dem Ayarosapia ene apomuden bi a yenketewa mu nada eye aban asade se wotimi yiye bi ema nkronkra kese ene nketewa nanso wodi wani twemu ewo Atta ne Atta ekura ewo Lower West Akyem kropon mu ewo epoya mantem a mamufo hono de a woka ne se obi yare ezese wotwa kwansi bebre ekope ayarosapia ewo bebi ma se nipa no we nada ne se wonhyeda eni biaya ayarefo bekwa akohwe won ho na ohwese de nkronketewa so bebre na wo chip compound woni sane mani bia eye areho sama ompa weyinti aban ene mpanyimfo honum etie wo mode a ene na wonye bibi emfa ho ble pa wo mu frɛ car no kra bedu wanyame apata kam ya wo kwa so nti car no so ko ya fast na ba fa me kwa so na me ko wo esama hospital nti ho ne ye ble wo pa they say there is tumpanifo ni se wo me bua na wo me si clinic ni bi wa ha mai say akola bi yale a wo de ne ko ha o ma hwe esi odu ho a ma hwe na ma say wo opemfo nso na awoka wa odu ho a na wanyame Adom wa afa ma afa oba de no kwara nyame anem ye brepa gase mofra ne ye ni padua nyinara eba ne sa ye ho kire yen ade se ya nante akọ asaman akwakoye Africa na wabefanya akọ ansa na akonya ayaresa nsa oba yen kakaka bedu junction no so na se wa na afa woni so ne wono nyame pene nenem Adom me fa bebre mu ntane ntama wo no kwa se me de ahya fridge se bi ma ha ya me nto aso ye Achone ya to mwanim se so mo a omontwo mwanim mahwe yen brat memufo de sa nsem yitudai na West Akyem cooperative cocoa farmers ene odikura owo Atta ne Atta na ohene kwaku a wotoso mienu aka won ho aboma nei omonkasa pese wetimi si chip compound wo honom ema omanfo ebra okotwa ahoma mu no opanyimpa wono no woda West Akyem cooperative cocoa farmers and marketing union no ano Samson Edu Esel editu dwani Jumedie nyina de ne farba nyina de ye kan cocoa life se cocoa life amma Atta ne Atta ewo mo betimi aye development na so ye cocoa life ahoden ene ye mo a ye de bebo na ma ne dwumedie ekoso ena na meka se ye will be a different community development ye yesika eba no mu ene ti se sika no ba ye transi ne ya hwe communities na adwane union ni na odikura owo Atta ne Atta na ohene kwaku otoso mienu ene Adom Kasee atwetwe nkomo akwanya iso aka kire mpanimfo a aka bia eyeye Asaman Kasee ma Ghana fo ma nyina nse Atta ne Atta ye koko eni ekuafo community a ewo Asaman Kasee mantem ho akuadwa wodi makotempa na esane se obakofo nsa ntimi nkata nyame ani nti ebesere ankorankoro nyina ni NGOs ni ade nyina se wo mra na wo ma ye moa